Nanu fiada eche muyi July busumi yayi na Ghana National Association of Teachers womo ekoye enhiemu achese no ma ye mampanyi His Excellency Nana Addo Dankwa Akufo-Addo ono so ekokasa ye ede efa ho towards womo union 90th ye arrangement a ekoso no ehun na abusuafo ye mampanyi ekoya okokasa ye no okomeki some comments bi ede efa ye adesua adwuma no ho anase adekire adwuma no ehun na no na chese ankoye amfama akyerɛkyerɛfo dodo na ama womo ehun ne se no kame akwakoye se empanifo ewo omanmu embu adekire adwuma no se eye adwuma esombo anase ehun ehia enoti no dodo na kasa sesa na mampanyi kapa dia ene na chese obia ni kwan se wo ma ne ba kwan se wonko eye teacher training school bia na college bia esanse wo mayi yembu eye akyerɛkyerɛfo enso se ko obi beye panyi wo mayi mu anase obi adwuma dia obi edi no wasase su hanom nyina no eye obi na kyerɛ no se nipa no onkura chalk enkura ye maka ene de keka ho amfa engina classroom ankyerɛ wo krampo na wo kyerɛ wo se wo ye ni se a ebeye ye the fact is obi etimi akyerɛ nkwa de nipa no wo ye kyerɛkyerɛ ni eno nti se ye ka se akyerɛkyerɛfo adwuma ne nya adwuma akyɛse o wese wo mo adwen ho se eno ebe mo ma ye millionaire wo mayi emu na wo mo ye adwuma na sacrificial work pan edia na ne animtia na mampanyi ene na pamfo wo mo abu wo mo akyɛse mampanyi ede ne nsɛm no etu edwa no wo twemu ese wiase afa na nyina no enya de se wo bi a wo kyerɛ de as a teacher no wo betimi ede na de kyerɛ na wo kyerɛ no aba be ye millionaire eji se won pa adwuma foforo bi enye den enye enfa enka wo ba wo depend on say de kyerɛ adwuma no nko a na wo ye eno nko a ne kyese wo income a wo gain ewo atiasefo asase ye so pa ede a na kan hunu se adefo ekoso wo mayimu na ebinu mutimi tonyoma esisi adan ne de keka ho no wo de enya de so betimi enya bi de biara ede because de kyerɛ adwuma no ye etu hu akyɛ adwuma wonya wade se wo tu hu akyɛ sacrifice pa de a na enya de se wo be de wo betimi aye den aye esanse sukuu no bi wo ho man kwada no krampo na kwala no obeba no na ne maame ma misika odi beto area no wo kyerɛkyerɛ ni no wo te wona hu nsa kwada we a wondidi fitia no pa wo kyerɛkyerɛ ni ne be ha obeye wadin so obeto bibi ama no so imagine say a class of young fans say 50 30 na mu 10 dane da won bebe school na so wo mu ndidi na kyerɛkyerɛ ni wa na abetu botom e de yi ska to ade ne de ama wo mo na bosome ne be so na wo be wie na wo sika wo ba benya no kyese enye bibi is nothing to write home about na ye ka kyerɛ wo say kyerɛkyerɛ adwuma no enya adwuma wo betimi aba ba ye defo ewo mu de na kyese adwuma no enya de se yebu enu nti dodo na ese se de mampanyi aka ntinum eni kwan se awofo bi ama ne ba kwan se wo bekọ eye training college na ebusuafo ansa ne bekọ akotie mampanyi His Excellency Nana Dankwa Akufo-Addo no na mekai mo ese o chade ese yare biara hawo aye kwankro ewo sututumrika na bra na so ye eso eho no mesanse yare edie se yare ewo ho no ma ayaresa ewo ho eni kwanse nipa da se ni wutina se ema yare edi wusu enkunim yare eka wo hye ema wo botom enu nti yare bia de ye hu mu de honamu edie ye oba wo pa wo se diabetes na house sent hye wa yare meche asthma ena etete wo ene wotenete enu nti fa ne number ewo screen no eso na ene no edwetwe enkomo na bia ye wo no tu anamo ekọ ho no na kunya eye wa yaresa na ebusuafo ye to ensem no eso ne nkonko tie ensem aye mampanyi eka ye na ye ba ye beto aso sacrifice that is involved in teaching, especially when you look at conditions of service, which are not necessarily all that you would desire, and I understand that. But nevertheless, I don't think that anywhere in the world that people go into teaching expecting to become millionaires and make money. If you want to do that, you do other things. If
if you want to do teaching, it's because you want to make a contribution to the welfare of the society and its growth. And you've done that very, very well. This institute. Na everything for say them penny SCA and no see do different things and to be rich, because teaching is not intended to make you millionaires. Not just say enya dey say adechire dwuma no ebe ma obi a enye sika enti no ono the country bia no omo ye thankful say wo mo benya enkrofo ana say wo mo beyi wo mo esi wo say wo mo be kira de nanso so no enkire say ebe ma wo atimi ayeye wutie de ma mpanyi e ka no enso so a kame akwa ye say na ensem no ebi wo ho no ma ye no kwan so anu, because obi wo ho no ma adechire dwuma no eno anu no wo mpe bibia anka ho she eno anu so okọ Monday to Friday wo kira de we Saturday and Sunday, at least obi pen no ma boja bi wo pesika bi dia ye no na just ondo oti ho no ne dia ne se Monday be so no be ko school okọ kira de bosume eso a na just waji ni sika ede aye ahye ni botom na se wo ya san so o depending on one income no so de enya de se wo betimi de wo ho atoto eye billionaires ne wo mo just wo mo anya wo mo ho a wo mo twitwi eye expensive cars ACC edan akase no untimi fa ho ntoto wo mo eno ne sa no what one man na eye o se ni pe wa frem eno na ma adwembo ne bankrofo ti mo se an we oni sika na sika fi nya Nyankopon na ye dem ama no enya sa sika na eno nti no wo kasa efa ba bi no ye no kure e na wo ka efa ba bi no so no ye ha o puti no so no manipa I offended because nke bi anka betimi aka sem nioma bi no mu wo ho no mu a wo kire adwuma wo kire ade no na wo ye bibi se na chese nipa na adwan aba so okay enya agikire no nkwa na wo sem stikitu na say ba obeka se adekire ntimi ma wo nye millionaire na chese ase de ye bu eye akyerechefo animtia ebusuafo wutie mampanyi ensem ya wonso wagye ntwefa ho anything fabra ebebetu edwa e wotuma gin comment section na like videos na share e all the social media platform and so ekria sikapa enimidi that's ne yebesan edi ehia ebi makram.